Odendine. Ah. Oba fefe. Besinana, me hu hwene kura se ya. Na me hu ato me se ya. Na me sika ne bi be ka ho. Ahuna bobrim. Pia nana. Therefore ba ko pe. Wono asa na hima. Nana ai opam woni be frɛ me se wo hia me. Na so eja wato za frɛ me ne ho asa me tena ba bia ka se dua bi hu mire se me. Wo frɛ me meti asem kro. No se me siso na ade ansa me. Ene se hu mai. Ifa. Nana. Ekwa me sempa. Ede na ekoso wo na wo yere ntem. Oh, me ne yere ntem de bibia ankoso. Me yere de. Enu kura de be popena mai. Na bi de oye bia me yema no. Ifa hene. Nana. Wo yere ba ha. O se o ware akane ho. Me yere ba O yere ba Afia. De betu manim. Se o ware akane ho. Me ka kire ne se anye amamre kwan no no. Se oba manim be bo me amane e. Ibura mai. Enti onko no onko bo jase amane na omonhwe no omonka asem no. Se asema wo yere beka na eye no kre sampa toto ne emayi. Aware na wo ware na betimi aba se o ma ne mpata wonye ne hwe wasore se wo ko ware. Ah? Sese no toto ne emayi. Nya sa ne sasem ne bedrum anim na bowa. Wan hwe ya mebutu akonwa. Bese obetra konwa no so ya ne mabasa basa bia. Fa mamre kwan so. Obe ware aka ne ho a fa mamre kwan so. Entina homfa wano keke se me ware aka ho saa. Ebia na de wodi ye oba no. Me ntifie hobi. Ebia na ne wodi ye no no e ya tete. Ebia na wo tete oba no. Eti hwani ma bi yie. Ede na me dase. De pena mai. Wo ya de mena ya to ni patentene ko ho. Na pena mai na asema agurokura na me kan di o. Na pera ko ha no wo de ma beduru. Oba so ekoka we kire no. Oba ye ni oba akodi aguro se me ware aka ho. Na we de asemi ni no kura nyina ne se. Kwan ya pena ma de me na ho me ni nye ho. Nana wa ye ne ho sakatu. Ni tiri hu pasa. Because say sika ofie. Wo de osane a ne wabo wei ade chan de chinchim ne fufuro ade chan chinchim no obi hu se me na mayire no sakatu na nana mesi etire ba ko obo no enu a no obo wo bo so na bo so me nwotwe no osane emu kan nana wo la de hu a no wo de say fuse hey oye na ato na ho sa me tu hu he nana hu he ene je se de oba ne ka ne no kre hu he eye no kre so ko ware aka ne ho o ka bi na me hu na me ye se me nye se me ware aka no me se me opata no otiase na be se me wu bi ka ho be se me abkra ba ko na kontin kro de wo yare a wo yam hihim sa se me bei nana ya tu ni di bembem jimi nku akurai minim so ba ware mponi a tem be se me wu bi ka ho be se bi o aponjin kra o mienu nifa nana o ka so ba bia na e wa no we ni mo hefa no ma jam ponche mo ne na mo ya nana aponjin wo fe o baba ko na ye mo ade efe pa ntafo pa nana ne me se kwa mo ma jam mo ne na mo sa no nana ne me se kwa enye ma nyina na e wa o mtie ma me kan kiro oba bi wo ha akọ wa na uni yeda eti wo ba no se wo be wade aka ne ho a fa mamre kwan so ye ni sa pepepe en sore preko pe ne wo keke oba wa ware na woni na bobra nse ma keka fa na ho nya asem ne ye nka nifa
We yiri wo gina we. Ye do obey gina na ye de wo gina wa. Ne se de wotun sene so a. Wa wo hwa se wa unim. Enye wo so ba ni me ka no kra nkyerɛ. Enye wo so ba na wo yiri no. Wo ba wo gina ho sei. Nana ai panisi be ma de ho se woni mi hu. Be ma de wo se woni mi tantan na be ma ho fe sa de so yo ba o. Na wo ba be na wo benya na ete se wo yiri. Wo ba wo bosi se. Wo benya wo ba se no wa no. Ah wo ti a wo to ne ho sa. Ka ni wo mi so afono me nana. Sorry boy. Ebo. Sorry ko na me ba na me di bi kakra brɛ o. Enya fe se me de be se wo se me se anti no. Me da maspa ko se wo panto ko. To ada wo ba wo bi mu. I wo bi ya no. Me ana me de enye we na wo de be dada me na se. Debi. O yira sem na bowa. Me se wunim se nya mete. Me se kan ye nufanu. Minimba. Bowa me nkasa wo ye matrankonwa. Minimba. Eti de odi abrɛ me ti me de ho be kyew. Na no dina me se wo de me nan akoto ni patent de ko ho no. Wo be mi wo bi da bai. Azuna na me hwe se emiduru ha. Me kuna se wa. Wo de wo pa hwe. Sa se mi ba. Pia. Nana ne me se kwai. Me se wo mo mekire mu ayi kran kogu wo mo se ade efa. Ah? Oh. Ana mi amenchi wo mo Wo ba be chiwo. Ah, wo ba be chiwo. Ade asa. Oze. Obada. Da ka kira. Ente over so go for the for that. Right. Hey, what number? Odiofu. Aso person from Afia. Odiofu me nua bana, me kan oni o. Me sɛ wo se na koma se de na me ka kyerɛ no. Ana jasi. Odiofu. Uni abayare de didil ho ache pa o. Ana jasi. Nanso nananom nte ase de meye mafam de me de ababa be ka no. Odiofu. Wadaruma. Ni ankasa no mahwehwe wache. Enokure. Nansi yeso atia wo na achi. Na enokure. Nansi obi de se ba ko yare obugo so no hwa. Wahwe. O me fa me ko ya me kokosa na yare. Ntina ba na wo hu me no. Eti wodi wa ba die me se wa moni nko no homa me. Wodi de me hwa ne se me nua ba yi. Nananom na mo nsa so be ma ne ho ato no. Efa aboade bi ade. Me hwe na mind kama. De be boa ma ne ho ato no bia me se wa ma honya ha na boa me. Na no jasi mati. Ene me mam na se ha na mapedu dia be kana ma. Wadaru ma me twem ha ya why mati. Over. No fast. Yeah, so the F work again. Na se ele de watch. Na se wa nkasa no nso ma me se bi producer. Ya de yo di fra kwantu na bai. Wonim. Eti so wonim de wo kan ko nka de wo kan. Wo di fra kwantu na wo di aba. Me ni se go be ni nka. O de do be kan. Amena e betra za. Na wonim ya de kra aka no na wo di hu aduraba. Wo ba ya fe no wo ba behwe. Wo behwe no. A wo kofa hu aduraba. To wo ase. Oh.
Hey, mami pa kunya bi ntaso na mentwen no. Enua. Nana na wosusi. Menua mi susei. Mi susei menua mania me nam wo me fie ho no. Ne esi wo me fie ho no. Hwe kuro yi mu amene me kunu tie. Abrabo ye bo ne kuro ma ho kire. Die bedie mpo. Adopa anya me no na ekuro. No nyina na ko. Obi twa na buru a kire mpempanya me no na ekuro. Na wa. Hwe kom ani ya de ya fa ma mi na mo mi ko firi a obeda mi kanyi na mi nuanye wani musam Anim go asini no. nya mi no na ma mi hia mi a woguma ni mu ase a opata ma mi ni nyina na krom afọ ma mpa mi kunu no mu mpa mi kunu o se ahu kire yi mu odoma nkoma ya odoma to ye nsem kakra ba hwe mi kunu se ma pa mi kunu na mi kunu nso pa ma minua me say me kotu me kunu ne wo ba na me naye minua me ntimeti aduane kura nhye manum me nim se we betimi aba so saa eni nti na maba hwe wada ro ma minua wan ka bibia ntumi tiri mu mewu Ane ba ko na ka ni go Brama minua akoma to yo mate ai ai mati minua me fa adwene bi na ma pa die won se odwene ho a wonte ase se be mate wona se woni bidi a obi ampe no adamfo kura me kunu ni bi woni bi o o sika kakra kuta ende ne ma pen sa ani e bebe me se ko akoma to yo me fa adwene bi se no onim kwa ya be fa so entina me wo mu nchen wo konfo bi wo betada manfo ko ba wa biyo prema na ozo jidi se be ma nya ska no ozo nya no hwe inu ya di ai adie na maye no me kunu ti ahun se adie ai umbom no osi awo no awo akola ba ko pe no wo mpe ka me hu bi nka ho inu ahun so ni se adi ateko enya mia so hu ateko ene le no be ko konfo no na se ye be ye na obewo odie asenso de amoa wa ha o ene o ya mbe yo sa so obewo anas ba na ye be yi na firi ho anas ye be mo sesa be ma na adwene ama na yi na adwene firi ba na so kola na adwene nyere ama no su bi ade mi ansan ya ma kire wi yi mu ba ko na me fa nko inua ene na se ni se me yi bidia ba ne de mintimi nko menye wudi ni ene se ne awoi ene se me kunu bedome se de ne etie na won ko fa wo ba bia wonya sika no aha enti ene meme yakọ na so betime ma wo na ani je beba me kunu awale emu dia eno na mehwehwe ene me do be ko konfo no na ujidi se oye ma wo a ukunu be jan ne yendi nsene wose awo enti sa awo no na se na nanom ayado no manya bi na se wunya ide a ne ne kwan bia mepe no se me so me de wafa so wate mase Matias ti se da be na benya ho aba ma me de wako me de wo mi se menya adwuma enti na nanom ya adom a na wunya kwan a be fere me yenko ide ka me de me be china nko akura ba me akwa meko menua na sikasem ni mu de ye che ho de a wa hwa ba no konyim sesi ye ya ide asem beba o da bi mo timi nyam saa menua mama yam hyehye me saa wo timi nyam dabi wuda wuda china yenko me de me nko china yenko mate meme yako na sikasem ni mu de sika de o wi ano akoda na se ano na mepe hin aso obedi obo hye so ano na mepe nti achina beba me yako papa abla me nko wan makoma to me yam kakra na se woni me no me no ntem asem de yesa na ensam na hia me so a me hu de menya me ma bra se wo ya to o me susu ho nkire me mate ni me kofi ma ko pe bibia si no ba benya bibia di why mate na no me adomo achina me ba me yako
wo ko no so abotre de woni say me nya ka ebam china na papa abla ni mate ni ya no nya me ko nyam kakra kora wo de ko na me ko to no ka baba ni mese ko to na wo ke Minia. Kwanta pe. Wo be mamu. Sa. Ye, minyo ye musio. Kabe yo ma be ye me. Za. Mo. O ze. Aja kwani wade. Ewiase no. Aya banifo ga bi se mesika ntimi no. Se sika ni wa beda na timi no. Sa. Ediwe masika ntumi no sika no ewo ho ta ho. Me na me se me ye wo ba ho ade. Me na moto nsa afra tena konwane wo mu obi aso obi amedidi. Ebi si Nkrumah do. So obi tutu na ndwe mu hwan na ayebi ware. Obi ebi si da. Se na ndwe mu apa de jem na chi sade. Obi etwa bi mi. Ense kan no kura na ye ayi nwanwa. Ko foto. Ne nwanwa se na ense kan di okọ sa na dosu ve no obi afa no atwa. Nwa. Tell me how. Yafo ne wo mo yam kom. Meti wo mo twawe obi etwawe. Na onim se ka your friend say ko foto Kobi twa ne to hwe. Obetwa. Kobi twa to ko ya ti ko hiri tira so. Nipa ewiase die mesi ade obi a bibie. Wo se makọ hiri atire bibi se mama fafa no me ne me nkrofo ko. Ye na. Mo je nso aye hu nyina ndi se to hwe ya fa hundi. Your president ko foto nso ahunu. And you are ye o ma se ka na o hu se ade kuro no o no se nanan madam nanan mun kwan kam diewu hey enko te foto to he e dia friend ntwedam no ma ka cho se ni na wa ya de menua se ho pese o ware bi kan o yere ho a ka kire me bo ho ka mate oni wo dabi tu kwa no mai wo dabi wo kra aka sans wa ya na ya me fe o ma kwa do awade mienu o no pa wo me se pebi pede wa kuma pe wo me no nyonko ne de tsenua sabe se me bo ho ka me dasi menua me dasi be shobotuma ya ma me dasi menua